Bushiratu abofra a wadi mfie du miensa 13 years a wofiri bonte a ɛwɔ Nkranza North. Abofra yi maame ekyiremu a wɔwoo no abofra ketewa a wɔnyi no wɔhu sɛ ne ba no yarefoɔ a sɛbi wɔntumi nante. Wɔyɛ ne obetumi biara nanso na akɔyɛ ade a sɛbi wɔde awo abofra no. Efiri abofra no awo mu ebesi mfie du miensa ni, abofra no de ne kotodwe na awea fam saa. Maame yɛ sɛbi nka ɔde akora no kɔ school kakra na nka watumi akonya nimdeɛ. Nanso arehosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ abofra no ekɔ school mu a na ne namfofoɔ ɛresere no. Ɔmo asere abofra yi saa de ahuru no ama seesei abofra no agyae school kɔ a wɔte fie. Na maame a yɛfrɛ no Ɔbaaya a wadi mfie 37 years atwam a kane no na wɔtumi fa abofra no. Nanso seesei abofra no nyini ama ne mu ayɛ du enti wɔntumi mfa no biom. Abofra yi ni wheelchair nso so enti ne kotodwe na wɔgu so de awia. Sɛ abofra no begya ne nan mpo a sɛbi ɔwea ɛfa mfutuo ne aboɔ mu ɛkɔ bush ana nwura a ɛbɛn wɔn fie hɔ no na wɔtumi akogya ne nan ɛwɔ hɔnom. Nti sɛ wɔkogya ne nan ana ɔkɔyɛ ne ho yie a ɔwea ɛfa nwura ne aboɔ mu ɛwɔ bush hɔnom na wɔtumi akɔyɛ ne ho yie. Na arɛwsɛm baako kora ɛsan wɔ mu ne sɛ abofra yi sɛ nsuo tɔ na wɔwea ne kotodwe so a ɛtumi hyɛ nsuo na wɔde awea asan ka ho biem na apae ayɛ kuro. Ɛpae yɛ kuro a abofra no kɔ so de wia efisɛ wɔni obi a ɔbɛfa no anaa wɔni obi a ɔbɛsɔ ne mu. Wɔni wheelchair ankasa bi ɔbɛtena mu de anante kakra. Maame yi atwam a wɔwɔ nkora enum tetena mu asan so ayɛ den kakra de ama wɔn. Nti sɛ nka Bushiratu benya wheelchair mpo a ka wɔnim sɛ wɔn ani bɛgye yie paa. Wɔn yɛmmoa abusua yi na wɔn haw so ɛnte kakra. Wobɛtumi de ɔkakrawa afa mobile money numbers a yɛde gu screen no so yi na de ɔkakra afa so. Nyankopɔn nhyira sɛ wogye brɛ na wɔhwɛ saa interview. Interview a we so wani gye ho a bɔ mmɔden asɛ wobɛkɔ YouTube na wɔsearch for Bonesman TV, like it, subscribe it. Umia subscribe na so a adɔm aketewa bɛba nkyɛn na wabɔ so na waselect all na ade bi a de bɛtuo bia no wɔn nsa atumi aka bi. Bɔ mmɔden asɛ wobɛsan so ahyɛ. Alright, abusia, mama mu nyina akwa biem mfamra the Bonesman TV. Media ni the Bonesman. And then your first time I hear interview so I make sure say oba like it, wa share, wa follow you away in social media platforms no. Bonesman TV. And as I'm remove Krubia your friend no bonte ewo Nkranza North. Na mene me maame baako ewo hanom a mene ba yitwi enkomo. Say da ye no ichin ekonkura na sebi ona wonam saa TV awie mu no. Yenso so ya hoɔden ne ye mo bi ebetim bia no. Yɛde aba to the general public na yɛtumi acontribute na yɛde aboa saafo we nyinaa. Tiɛ na mene maame baako ɛwɔ hanom a yɛba yɛtwe nkɔmɔ na yɛnhwɛ nea ɛkɔ. Maame ɛte sɛn? Mbacho ada my first sɛn? Mbacho from Ɔbaaya. Ɔbaaya. Mbacho. What do you feel saying? My did 32 years. 32 years. Mbacho. What am I saying? Mbacho ma wa manum. Manum. Mbacho. Na kunu wai. Mbacho mi kunu kwafu. Wone na dasoto. Mbacho. Abaya yi aka wana we. Mbacho. Ona tosu mienu. Mbacho. What do you feel saying? I need 15 years. 16 years. 13 years. Mbacho. Your friend is saying? Bushira. Mbacho say? Bushiratu. Mu yakramofo. Mbacho. Ada na ayo ba no? Mbacho. Every time we were abofra one sorry nanted. Every say wo no akra kete nge ni nyina onante da. Onante da. Owia won ko to dwani. Maybe The bia owia won ko to dwani msa. Mbacho. For 13 years. Mbacho. Owia won ko to dwani. Baby obeko bia adwaye na obedware a owia won ko to dwani na wakwa akudware. Bibia sa
nse yɛ eyibi ɛwɔ ha odware wɔ so nti odware wɔ so a sɛ na ebe ya mentimi mpagya no na wasana nti awura den wow mpacho wɔ school kakra baa sɛ seria no nti kɔ a na ɔmo yɛ nkura mmienu ɛna na ɔmo kɔ sɛnea ɔmo sisere no nti time bia ɔba a ɔpɔn na ne nua no kɔfa na wɔsu nti na ama yɛ sɛ mɛmfa no nkɔ bio yo ko school so ya masre no mpacho ano se o ya yarefo nti mpacho ano ɔwia wɔ ne kotodwa no nti otimi kasa mpacho ɔkasa nso kasa ne mma nti sɛ ɔbɛkasa akyerɛ ɔyɛ din na wotie no nea ɔbɛka ansa wahu sɛ asɛm wei na ɔpa akyerɛ sabi se bia obi jane nan ana bako afo a no otimi ka mpacho sɛ ɔte hɔ na sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔtɔ leta na wawe akɔ ɔkɔ no muse ko ngre nim ho no na wawe anti ono atimi ko no toilet mpacho ano so ba wi afa fom ha no ma na akọ so the Bushiratu na den Bushiratu ati sayin eye e frozen Bushiratu e frozen Bushra ati sayin eye adna uzu Bushra hey ha ready hey adna uzu Bushiratu kasamu miano why kafra ha mani asekura tata akra 13 years ma wiye ne kutu gyes anisa anti ahwe na tad no kura timu aha na odi awie ama na tete sa no mpacho atete ɛwɔ animu ana masa dare no na ba animu atete oh okay odi awie ama na tete na wasan dan e chia ba animu mpacho ano sana maye nje zo odi anim pachi na ba animu na adi animu no kwa achi mpacho ano ha Bushira ati sen ada na wusu otimi tena se mpacho ano wɔtena se bae asɛ ɔte hɔ na sɛ wɔn na ti wɔ wahu sɛ wɔte ne nkyɛn kora na ɔkasa na wɔbɔ brum wobɛhu na wahyew o hwiche mpacho dabi wonya bi a obetima tena mpacho ano okay hwiche ne de ebe animanu mu ye ebe na ya pe bia mo why Ausia mene Bushiratu ene na maame ana ahwetwe enkomo no na maame kyerɛ mu a sabi awo nkra num ane be man na wo ho be man no so do afuo ene tie ne sɛ sabi akra yi ne to so mienu wadi mfie dumiensa 13 years owo abofra no ebisi enei abofra no nfa ne nan yam enante da abofra na wia ne nan ni saa nti sɛ ohwɛ sabi ne atade a hyɛ ne ya utimi hu sɛ
animu na tete ama sezi yɛde animu sie no kɔ akyire na yɛde akyire na ba animu oni wheelchair na asesere mu so asan yɛ den de ama abusuafoɔ sɛ na yɛafa ato yɛ ho so sɛ yɛbɛyɛ the channel a amanfoɔ bɛtumi afa yɛ so na nipa a sɛbi wɔnam saa tebea yi mu atumi adi yie kakra no na yɛbɛyɛ bi a yɛbɛyɛ nti no yɛde to mo anim sɛ no so yɛasan ba biom ɔmmoa yɛn na yɛntumi mmoa ɛyɛ me maame ne ne ba yi ɛnna fam kɔsɛ ba yɛ ne akora no yɛhyɛ ase a akora no gya sum ɔso saa ɛnna ɛtae kuro ɔn Bacho enye kuro ba ɔwia no ɛna ama hɔ na ayɛ saa no asɛ hɔ no tam bia ehwane because mu sɛ hɔ ahwane a bacho ane o mu ana ehwane saa enye kuro mu ba nsuo to a ne kotodwa anim sei no na yɛ hyehyɛ bra ɔde wia no ɛna na ɛhyehyɛ nsuo pai nsuo to no sɛ ɔwia nsuo no o mu ana ahye Masapa. Nso mentimi mpagya no. Mo try sɛ mo de kɔ hospital. Mo try osua na mo hu sɛ na wontimi nante no mo try sɛ mo de kɔ hospital. Ya kɔ bi by ahomboa no. Da musika bia na wosɛm betua mo ntimi ntua. Sika sɛm no ɛkɔ na sika na ɛsɛ yɛtua no. Yɛntimi antua na ma yɛsan de ne ba fie bɛpɛ bibiduro. Nso anyi. Yɛyɛ bibiduro na yɛn ho hwee. Ade na omu demandi sika bɛyɛ sɛn. Ana wonkae. Na amasi yɛmfa sika bɛyɛ sɛ 25 million na sika yɛni bi. Saa time no usua wɔn. Na yɛni bi a yɛde ne bɛkɔ saa hospital na akɔhwɛ no. Ana omu demandi bɛyɛ 25 million ansa na omu ntima yɛ saa surgery na. Manya ngo na afidie sɛ bi ɔde anyina. Na ɔde awia saa for 13 years. Bushra. My friend no ye mahye no. Bushra. Aye, me ono. Me na me toto fema. Me ono. Bushra. Ete sen. Me ono wate. Me ono. Wo me ono. Me ono mento. Me ono me moska. Me ono. People on him. Nensane de ye adwuma alright me boa. Bacho nensane ye adwuma. Se wonya hwiche ontimi mfa ne sampia. So ni onko ba bia nti se bia setena na obetena sekra na and I think say no be boa no. Mepese obe nante akọ na ma hese ne osi nante. Bushi come on me. Oh. Tide bia na no anu ne ha ne ko etwi fom san. Come on me. Bra, na no bra. Nti ontimi nante se na esabi ye ka ne sen ye nante pija ye nan no ontimi nante ne sanso. Dabi. Ontimi nya ne sa. Se ya na ɔwia twi ne nan na wɔfam saa. Eda busia me san fon tumanim wheelchair no ka no. Mni se betima ka obi akoma wheelchair de enya ade a ekoso bia. Se obi so ho no ma obetimi de aboa. Na sebi wona wonam saa tibia ye no atima eden. Ade apoa wonom na omo nso so omo ho atima he ha omo. Akrad no kotudwa nante for 13 good years. Aden. Bone ben kwa. Na wa mu wedi adwuma bajo. Bacho ku adwuma na yi na yi. Ni na mu ku adwuma. Bacho. Ne ku Nti se oso ko afum. Bacho. Se mo ko afum a mo yeden o ka fia na den.
Mbacho ane ya okafi wone ni nyangeto ano. Ni yanke twan kafi. Ya mu kafi. Weda busua sene da ye no no betimi support with the mobile money numbers ya ohun e wo screen na se no. Esikitu bia ensa. Praye wi ba kwa ene ebu wakabuma emu. Man nyina ye nka mom na intimi nye adekese emfa mo a obusua. Media ne the Bones Man. Follow me all my social media platforms na Bones Man TV. So you been a want to ask here inquiries and you be answer a bit me afraid numbers na afraid by also. But you madi nyina AC ahanom me ne me maame obaya ene ne ba Bushiratu ena aye Bushiratu di sunsa o mayantime anye interview no. Me hu so bi su say ana me mora akofom me hu so bi su say ana mani asi atata. Yeah, so do kutu djibe nante for 13 years and na form. But you madi nyina AC hanom. Nankopon hira say wayi bi na wode aboa. Nankopon hira sa aka wakoma na wa ma wonua bi ahu bi. Nankopon hira sa wache bre na watima hwesa video yi. Witima so ya sen. Yetimi dodo na abram. Asada kese ncha kese enkoma owura boadu ene Charles omo ene na omo so a hitim be discovery. Mejwadi ni na esi hanom. Nankopon kan ho na ọma yɛ ahoɔden ne nkwatenten makra mu nyinaa. Bye bye.